And also, hey, throughout this difficult period, Miss Akosua Serwaa Fosu has conducted herself with grace, patience, humility, and remarkable strength, rather than responding with insults or engaging in public exchanges. She has remained committed to preserving the legacy of the late husband whilst respecting the legal process currently before the courts. Or say, Ebra din nyina mu no, maame e fe ne se Akosua Serwaa Fosu wakora ne ho ye papaapa na watoto na akwan ye ewo ebuo kwan so, ahobrase kwan so, adom kwan so, a kire se ompese obetia obi a ewo kwan bia so eno nso so no chi no de ekoso bia ni ho anipa aka okuta adianse bia ekuta nanka wosanka oye bibi se ye mram anase oba abontena be exchange words bia ni obia no ompese obeye saade ne da na on decide so se obeye saade no eda ni nyina ye se obo bema one no ebo bra efri womo abrabo ahyase ebisi ena bema na wu se nanim onyam ene adwumade obeye ye wo wiase ne legacy no ojato ho no ono so beye na afem die bia na ode abo sa legacy no eho ebra. Wow. Yonko ye ni moy. Na wasanso a kire se sesi bebre na ekoso wo gina courts a wo tu anamo ahodo bebrebe saa niema ni nyina aka ho nti ena edurumre bia enipa hu ni se sabi wo mre ana sabi a wo ye week nenso obo ni kunu legacy ho ban na wasanso ebumra. It is therefore deeply painful for the family to witness an individual publicly attack her character, question the authenticity of legal recognized documents, and making damaging allegations without presenting a single piece of credible evidence. Wamu say ya tete papa so nipa ba ku bi betumi asori na wa attack maame straight se okuta krata dumre bi so se ne krata na fake abra enkrata no so eye krata emra etachire aso mo pa enkom betumi agina mra no so na ebia yakase krata efiri mram na mra ene de ma na mra tachire no die enti na wugina abontene na wugina saa krata no so na wuni adanse bia afa de wo ka no nanso wo ka adidi nipa natem saa a ete saa. Wow, eti eho eno no. The Fosu family wishes to remind the public that freedom of expression is one of the pillars of every democratic society. However, freedom of speech is not a license to publish falsehood or say ebusuani jitum papa say freedom of speech there obia betumi na wa express ne ho na eno so ene boa ema democracy kamam ka bi ejina brane pa eba freedom of speech a ni pillar kese eye kamam ka bia ekoso no se eye freedom of expression obia betumi a kire na adwene nanso eno makwan se wo betumi asori da kro baako na ade a woni ehu nyina so bia no wo sori anu abo sremu atwa ntropa e de ato obi so eba saa e ha adwene ye ankasa. Defame innocent people or deliberately destroy another person's reputation. Or say ekoba saa sa wa yire wo ho say me ka asem bi de agu obi wo fin na masanso ahyeda asai obi fie ana magu obi anim ase na me na beto badwasrede maka nsem bia me pese obi anso so emesom na nipa nanim mu ase a eba saa e ha adwene ye papa ewo ebusua no afem. Every right carries with its responsibility, and those who intentionally spread misinformation must equally be prepared
to answer for the consequences of their actions under the law of Ghana. Or say, Obia won a writer or to me a can assembly. Nenso, send the papa sorry. Na obenyuna samdia to obi so. Obe sorry so oshada akotwe obi edna beto ho. Wa gu nipa nanim ase akasa afia no pa akosi anwume no. Ebusua ne kire se nipa ne nkan hunu se emra ewo oman a yefre ne Ghana mu a saa mra no ebetumi ne nipa a wote saa no edi. Despite the hurts caused by the repeated attacks, Miss Akosua Serwaa Fosu has chosen the path of faith rather than retaliation. She offers the following message. Tiahanso esam enam ha. Mami say, emfa ho say, niam bia kokoso na repeatedly nipa na ye e de atia maame no directly na bi nso eye nkofo afoforo bi ene sorry ginam kan sampe things a e de ekire maame no. Woma ye woma dwene say, womo egina ekono a won be fa asomdue kwan so ene pepepe yo akwan so na womo atoto woma kwan e wo niam bi atiti sei na nso womo ewo amane bi e de mam de dikani. Your lies will never overcome my truth. How? Your lies will never overcome my truth. Lydia Owusu, mother. I place everything into the hands of the Almighty God, whom I faithfully serve. Truth does not need to compete with falsehood. It only needs time. When that time comes, every person will answer for the words they have spoken. Mami Akosua Serwaa Fosu say, okay. Musa for me ba why? What me nkan ma mahunu kama. He said making card it many abre papa. Wow. Na me microphone ba ko adum. Nti said be ya mo betinti. Mo fa nche me. Pasha fe dia mo te yesi na mo nte. Mo te ne kama. All right. Mo fa nche me pa. Mo start is mo nte a che wo. Oh. Yenko ye ni mai. Mate. Abusiafo Mama Akosua Serwaa say, emfa ho ne yawa wonamuo ene de nipa ebie na no aka nipa ebo ne din kura di na tam aka ansem bia fa no a wo mo dwene se onya nipa na ombetumi aka de ompe bia e de akire no wono de wo chusu gidie ene no kura akwan na saa gidie akwan ne no kura akwan na wo chusu no owa asem eka kire enipa yi madaroma enna me sha ase na me kenkan message na oso wo no de edikan enie. Your lies will never overcome my truth. Lydia Owusu, mother. I place everything into the hands of the Almighty God, whom I faithfully serve. Truth does not need to compete with falsehood. It only needs time. When that time comes, every person will answer for the words they have spoken. Mama Akosua Serwaa say, "Deɛ obi ase waye bia no, enko betumi de afa kwan bia so, bi ye mra. Nanso wa choose say, obenante gidie akwan so. Na watam na asɛm nyinaa de ama okese ye twa ni ampo Nyankopɔn. Na nsa na obekɔ no, ɔwɔ message bi de ma nipa bi. De edi kan wo waatro no entumi enni no kreso nkunim oba ye fra Lydia Owusu mother me de ma asem nyina matwa di ampo Nyankopɔn ono na me gini die na me de me ho ato no so okra ehun hia se ebe makwan na woni atro edi akon na de hia ye ebre enti mama me ho bre
biso kura tata na saa bra no eba onipa bia o ka nsembone e de fa me ho saa nipa no asem bia o ka ye no obeyi na no asam etosom yenu yenkoi. The entire Fosu family is deeply saddened that a young woman could publicly direct such disrespectful and hurtful remarks towards a widow who deserves compassion, dignity, and respect. Osi Fosu abusua ni nyina se baby omu gina omu di yaw papa se Erabra na se oba Maami Akosua Serwaa chen ni bebre na obegina abontene na wan kai dampo se maami kura bia obetumi awo me ana me nso me yoba na wofa ekwan a ni die nim na ofri na komam kan yiawo e de to maami ne so titiriw oba kunani asa brinka akama mnem wo ye kan rechichire nsam ene kire no chirosam kura suro kurani ba nanso Awuraba ya anwene saa ne mani nyina ho hwe nyame anim akan ye wo nsam a kire busua no mama Akosua Serwaa se saa de na busua ne kire mu a wo mu nyina ewra ho papa na wo mo di ho yawo a enye kurani ne nko a. Our Ghanaian tradition and Christian values teach us to honor our elders, protect widows, and comfort those who grieve, not to mock them or subject them to public humiliation. As a trusam kra can say, "Nka yemu empanyufo, yemu akunafo, yensu akunafo, na nka enu omu nsu ne nkyekere wo mo re. Eni kwan sanke ehuru wo mo. Nanso wo ma hu videos ahodo anipa kroya ehuru kunani ejina na kokoso e kan nsam a eya e de kine kunani ba." As the Holy Bible reminds us, honor your father and your mother so that you may live long in the land the Lord your God has given you. Exodus 20 verse 12. The timeless command is more than an instruction to respect one's parents. It reflects the border duty to honor our elders, show compassion to the widows, and uphold the dignity of every individual. Ochirasa sa atro nyina achirasa nka yemu panyimfo ene yawofo nipa nkom betumi awo yen nanka aboa na pepepeyo ene anunyam etumi aba. The Fosu family remains unwavering its belief that the truth will ultimately prevail. Fosu family say, "Wamu da su jina mu gidie mu se kwan bia so ade a friend se nokre a wamu kura no ebepie." We also have confidence that Ghana's judicial institution will continue to uphold justice and ensure that no individual is allowed to maliciously tarnish another person's reputation without accountability. Or say, "Ojidi ye papa sa Ghana emra no so no ebeboa ye pa na aye na dwuma ye na atentene apagya akosoro na aboa na ankrankra bia no ya ma ne kwan am wanyina de wopa bia so na wanwu obi hu fin anwu obi animu ase abra wokaso wo mu hu kontakra no a ontumi enye sa adwuma." We therefore appeal to journalists, bloggers, content creators, social media influencers, and the general public to exercise restraint and responsibility before accepting or sharing unverified allegations. Or say, or social media and simple some traffic bloggers, content creators, I would say, and some be or said, "Room, maybe I any remove cry and son be cry as so and simple yet." In today's digital age, misinformation can travel around the world within minutes.
But once reputations are damaged, the consequences can last a lifetime. Or say, and now we are seeing a digital world, yeah, misinformation, a dramika papa, a quanipa, a quiet rentam. Nanso, si enya say ni pa no bibia wi a ebe day said ya say no yebetumi akọ echi ni asan so aba be correct no ama akogina baby a na echina. The family wishes to make it clear that it will continue to defend the dignity, honor, and legal rights of Miss Akosua Serwaa Fosu through lawful and peaceful means. We will not allow falsehood, fabricated stories, or deliberate attempts at character assassination to overshadow the truth or diminish the legacy of Charles Kojo Fosu, Dad Lumba, and honor of his family. Or say, Ebusuan beko swear jinam so mbehwe no maye o mafem de bia no mo makwan ema atorosem nipa bi nsori mo boboni sire mu nka asem na wo mu wu ebusuan ani mu ase no mo nya sanfa nkata no kore ene pepepe ana montu a wo mu etuo no eso sere be ya ebeboa na abo ebusuan ani mo nyam ho ban na abo Dad Lumba legacy enso ehon eban. History has repeatedly shown that falsehood may capture attention for a moment, but truth has the power to endure forever. Or say, Abrabama Bokasam Adanedi Atuho, Emprebebrebe, Edasudaho, say, Aturo Ebetina, Ebrebimu, Nanso, no quarry, ay, ne brepemuno, Eba Bekata Troniso, Nasa no Creno. Atna hoda na no kretu media etna hoda nanso atro to me no eye brikuma bi ene ya na eda ho. Truth may be challenged, it may be delayed, it may be even attacked, but in the end truth always stand. One would say truth no kra onipa be sorry atumi akoatia enipa betumi asori aye niema bi ama ache sanso ene betumi asori atoto niema abom betumi asori pa ne nakko dendenden nanso awie ya no na aba abegina sasemi ene omo kan kire wiase nyina se wo omo kuta no kre na baabi omo gina no eye breketua bi ena sade wiase abakosema ka ato no wo se wo mo enya na saa no kra na ekuta wo mo no akabrekuma bi eba be kata atoro bia so emfa ho se kofo attack truth no enkofo challenge truth no enkofo lambast truth no na obi e ka de opefa truth no ho enche kra truth no ebeba begina na agina forever. Ebusuafo wey any krata a free Dad Lumba ebusua mama Akosua Serwaa e de aba abontene na o kire se insaka krata yi me rahu ye papa me decide senka menkan na mini tumi nchan ebusuan ene wo ma chorofo ene wo mo animdifo aloyafo ena ye nimdi enti a mama Akosua Serwaa on kansem bia wo ye ne dai on kasa sesi ekra ye kasa nsem bebrebe na ekoso efa ne din ho beta ye dan wo trusu saade we isa no de on bekasa afa ho mimi hu ne se e bia no wo doma sa nipa ne panti na ade na hye sa no ko ye kasa ekra no adwo sa nsam ne ade maame na kasa ye di na tam na dan na wei na wo ma bekasa afa ho entima na mera ho ye papa na misuro fi se kunani ba de oba kunani ani kunawuo oda so mo ne no se tuntum na misuro na num nsam no ma me sa adwene ho se yem so wo doma sa nipa no ne dumre bi na otie ye na nipa on pene ho asema ona on kasa se wo ye na de no wo kasa
bia na ya kwanya ma so wo bibia betumi aye because bia nka nipa na amekasa nka onim sa aye ne ya entime de emfa ho se maame na kire yawa onamu wo o kire se awuraba e friend mother abekasa sini duasa ne certificate ye fake na aye ne ya no so ma ba bonten de press release abanku ade dofopa mother sweetheart ninu afefe wadaroma me ye sure say release hu an hawo me dwene ho na ha me no me sa dwene ho say ene em sana maame ne edo ena utia ye wan sam fancy na release aba abontene wakasa nti ya kwanya ma say obi ani ho mfu wiase da me pacha wo enipa bi bemben wa na ni bia na nipa bi unim so mu gina ba bia wugina enso e bia na animonyam bia nka asem we mu no ama wanya na wudin nipa nimwo ni abehu no a wugina sa din ni so anka betumi aya ade pa bebre no e bia na sa enipa ni bi hu ya wo mu nim se wakonya ba bia ejina ana wokọ because ade bi wo ha ekuta wa hu de wom betna obi nso wa ni foforo ahunu emfaso a wo betumi anya wo sa ade ni so tina nipa fa kwan bia so provoke wa na o maye wade bi na saa de ni hu nhira na nka ebe ka wa brabo ho na da ne no me ma adwene me dofopa wada roma na ya me ya pa sa maame a onkasa na sesi ekwa e wo Ghana ha yi issue bebre na ekoso woni din ho obi eka na wo de ni mom na wo mo odi ho ya nto ode krata ba abontene me dofopa de ntia ma me decide sa mekan no esa kire odo ebia odo me sraw maame enkechi wate nhwe nipa e won nchen wo bibia wo betumi aye na wo nipa bia betumi e dia nam wo mo so na wo mo ne maame na kasa me pacho emma bonsam emfa nipa bi so na wo so ma wo kwan emma ade ye nhira na emewie no me ma ma ho kwan wate emma bibia nhwe wo bia wo de enhwe wo bia mesraw hwenyame na hwe maame no ankasa e bia do bia wo de do no media megidi se bia wo ntaa no na bia na situations bi ni niema bi e na wo de yaw e ye bibi minim de because me nhyada mfolo mu nsam no bebreza tia na minim mu pa na wada roma oni pa won kasa de sa wo ye na de na hye no obekasa esa ye nhira e kwan bi so sa wo hunu anamo a wo sa wutu bia ebetumi asa asa me pachaw ni die kwan so emfa me nsam yi ma me honya wahi na enhwe nipa dwene sa maame ne yekurani ba osinko betumi atu anamo bia me kan duru wo na ho na me yam hye me nanso watu so od na asam e menyame eduru wo no kan sa wo ka message bi a kyerɛw na ko betumi aye bibia nanso watu so od na asam de waye no ode amanyame na ebrepam no nyame bekasa na okasa nso a ade bia wo de wano kan ye na aye ne ya no nso no ube eya no me dofo emane nyire wakoma wate na me pa chawo ya hiesia wo bebre ahoden pa ne nikatuo abusua yi ya press conference abusua yi fa ha we ko ha na odamika na odi akire hu sa ya wa no tase me ra ho ya ma ninim nsam na chi bebre ntini ana ebiwa me hweda hu de ekosa na minim se bibi se kura du level bi se me pa chawo wa bre o wa bre papa ebe wi se dia me kai be bi esiesia wo ye press conference mo ko ha na drama ka bi wo ha na wo bra ha ba ha ko ba mu nantie ko to anim ko ha kai o kan do no emma ba bia nipa provoku akodu bia woni obi tinyepe wutinko obi sutinko ye nyina ebe ko yatamum me pachawo enhwe obi ani do the needful pe obi anani mo afari bi na frɛ no na ka kyerɛ no
na oni maame ne enkasa ma wate me pacho say why me pacho enyi se bia wo kodi maame na chi o dabi nya saa akra na me kako me ka yawa wadi na o matumi di release we aba na mu messages na ewo mu na no oden mu nsam tum so bi ka na kuma mu yawo enti right thing no yese nunu na ne ma obi mpa ne chawo ne po oba bi tina saa akra na me ka nyiso obe kasa ama ne kra aha odaroma yise bia wo kodi o machi ana na obe dey see dey se maka chawo se iwiase wo ya ade anu adwu mienu o nema bi wo ho esi a wuntumi ni nipa na nya te se first bi aha na maame na koma so aya ne ya all right beto wa akoma enti ubetumi afa kwan bi so na wa pempanyimfo na wona kasa no mapa ne chew na wa kire mu ya okore ma oka asa so mfa nchew na emu se bia obedidi nsam na chi biem kra de nse wapa oba bi kra atena kra wapa oba bi atena me pa chew we de unua me hu se wudi na wa de nim kra me kan in fact na nya me de kra nenso me pa chew enye ne sa wate ha ebi musima men stress wa hu Dio for sometimes one say bibi wo ho a ekoso a na wa nkasa on say wotena se na calculate ade no a na why fast na wa hu die wom me pa cho se sia ya yegina mu Ghana ha yi won say ensem bebre na ekoso sa wo ya we efa maame Akosua Serwaa akro ya hu sem bebrebe ni din bebrebe na ekoso enti se sansem we nyina ekwa na kunani babusa sa yedan na ade ba ko bi atumi aka na koma aye ne yasa me nka ne sa eho na misuro ti ne yesre sesa nipa na fumpa a onhuru de obeye se ne ebeye a nyisa bia obedi akire ko me hwe niema mu a nipa ne de menim so mo abrepa wo nipa ni so de enim so mo abrepa no kakra se wo mo animonyam wa ade we mu no kofom bia na maame ni eduom ho yaw secret eno de o meka ayo but we na what me di release aba abontene no abusiafo maka kira wo se saa kun ya ewo ho saa no a wodi akire no eye nyame tra de bi ato ho ewo bre bi mu intimi sraw wodi akire bia even wo kra wo tell credit na wodi behwe oh hey okay yo Matia enti oh okay yo Matia se pa abusanfo matemo ase papa wow enti madaroma bibia ya na eba abontene no yei ahasei media ya yetiso yi bibia eba abontene no ansa na obehu se me kontonchi media ade bia ba abontene mete ha onsa mo munchichemu a munam mu no miminimu minni akire mpo no mehu se we wo side ha we wo bi o da bi saudi ade brayen na mebo so de mano aka agiste free baby a yakase ho ne free nansa enti bisrew sawa hunu samete ha mi ame kan no ede nye saudi ma mi ana da bi enti madaroma
baby efiri na maka akire na me makan no so omo wo mo nchichemu bi na omo wo mo ntokwa bi omo ko na omo wo mo ho asem de ende ye omo asem omo de omo tumi ye wo ma de bia enti de aka ne de wo ma ho ene wo na de mimi nimu a eja me kan ho asem na me kan akire wonti madaroma mo me nyina ye nhye ne nso ne mfa akoma pa ene odo na afi ye nko yanim kama abusuafo enti letter no de no eno no ye nko yanim ai na ensam ewo ho ena be ka kire wo say mama Akosua Serwaa letters of administration no owura kofi usu e de caveat koto so sawo kai ema me ni nyina ka kire wo say sa caveat no a ode akoto so no koto so na nsan e wo se wo de affidavit of interest ekọ na nimu nkofu obusa se ode akoto so as fine na wo de affidavit of interest ne kwa afi na nipa na kire de oye ene se de niema esi etie na ampani ampa madaroma wo de affidavit of interest no akọ se de na no me kan no me hye wo se meba be kenkan e de amount nyame ya adomo a ochina bibia da na akwa mu a meba be kenkan owura kofi usu affidavit of interest no die enti a enipa bi kura da so nam enu nti na ema me be kan mu emu asam ana de ewom akere wo fi se nipa bi da so ka se owura kofi usu fa caveat bi anko affidavit ibia ni ho na onu ajapade o mo kwacha ne ade obi e ka de ope na makatro sa court krata bia public document what you say wo di bibia kokota na wo pese okopa information akwanya wo ho a obetumi akọ na wakọ information no na onsa aka no ahu de ekoso nti samiti ai krata we ekuta me se court asem bi wo ho na me issue letter bi na me bo na me di koduru ho na ye gia pacho ebeye public document onipa no untumi mprejaje de nanso asam kro na nipa ndi akoda court no utumi ebo ho amane e mane yeyi ai enti se de ebeye na sa onfa ahwenkoe ejapade no afia so ye koche ebi so ontumi mfa nko efri se de mu nyina mu nim no eba elemu a abusia panyini no ya tabu ewa elemu no se de mu nyina mu nim no nti amadodo na abusia panyi de ele na mu busa se de be na abehu se odekọ na caveat odekọ to so na affidavit of interest akọ ode akọ as abusia panyi de oka ne de osre court no memo ahunu ni nyina me adom ochina se de be ya bete ne mase enye ono nko ame ka kire wo se eraba efra ne sa presla mu nyina mu nim se odika de caveat koto so amanum no wo mo bo efri so ekokọ appeal kokọ mu a wonsam ni mu a mo bo fri so o mo ye efri so me pa so o mo yi fri so wie ye no e kire no wo mo de krata ekoma court no se opese obeka ho wa file so opese obeye applicant na opese obeye applicant no ode koye no wamfa wama no nko anka ho wasanso e de krata akoka ho kire de ntia wo be hyemu kena so opese oye applicant ni nyina da court no anim enti madaroma oh meba da kenkan ni nyina e de amamo kama na wati ne ma se obi se is queen crying there be na me pepa mani nani mu fifire ni moja no ohe nti na me pepa fifire mpacho obi o sha super de wonsu nti na me pepa mani mu fifire madaroma mpacho me cry I'm not crying enti nyame ya adomo a meba na ma bekenkan ni wahunu court no de da wo manim sesi se de be mu ato ho ase pa na wonya ahotoso pa se
enipa mo ye involve won nsem mu no a watete se bi so mo ko cha japade ne ade no wa mo court e wa ele ho na wada ho so why ti nyame atma me din nyina ebe brew abekin kan fiko na wate wo ho ase ye papa because enema bi wo ho a esese chirechire mu chirawo na mote ase eyie na mo ahunu asem e da court na nim no de chire fisa court asem bia ya adesua asem bia court bia be public bia no eya ebe ya akwanya e de ma obia so obia nso betumi esua mu ade na chire se yakoya nim ewo ahun se de ade ni stie no enti se de be ye na ye nna ne da no niam nani na wo beti de da ho na se ne ba bia gina ne ba bia ya duri ase enti no madaroma ba be ye sa adwuma ni nyina de ama wo ahun se de niam no esi konti obia busa o ba bia ka kire ne se ore to park what the caveat call what the affidavit of interest call so ya busua panyini ena ye sister so president so ede akọ second no opeso obeka ho enyi na as applicant a ono so eba abeka ho enti ni nyina emu nsem no menya adaje na afi makenkan ama ho na wahunu na wate ho ase ye papa ate ho ase a na kire se ya samu onso wato na asam na ye de akire ni nyina no wahu se de esi ete abusuafo eniema pii koso e o maame Akosua Serwaa appeal no emu eniema pii ekoso na ekọ nanim pa nsoso eye ewo baabi a ogina no bibia nsesa maame na dwene odaso a oginam a nani abre se awade a da oni ni kunu kwadwofo suntama nsa na be ma ne bewu no wo ma kware cheye wo mu hia mo ho cheye wo ma ye fie de o Ghana ekoye Germany de o mu kuta nkrata saa krata no maame ni kire ma kuta no automatically etwa de o mbe ya o Ghana ni mu de o mu di kan ya o Ghana no fie aware no etwam visa ordinance no onsanya kan ya no na ahoden abegina anum eno na ede ekoka asem enti saa krata no a eno nti nkofo twa na dapaa edi na tem anopa wi anwumre na obi e ka de ope na eno nti ogina baabi a ogina sesie no bibia ni wo ebesi kwan kopem so obekọ the last place a ye behuru krata no ni age atum no omre yo pacho so wate ase ne letter no a eya ware nkrata a ye de ma no a eya ware da oni oru akodo fusu ntam no maame Akosua Serwaa fusu maame ni kiremu a baabia na wasa eduru emma krata no ye hunu ne se eria papa na ordinance aware ewo oni oru akodo fusu ntam no onyerem agi se eduru ho ami age atum na ni gidie mu nso no nim se ebre ni ye kete ewa animu he ya kakakra bi ano he ya eduru awie according to maame no o gidie sa kakakra bi na nyame ama ne nsaso because se letter ba ko no ho wagi adapa age animguase sai dia na wo se wiase nyina letter no nyankopon prove kire wiase nyina se letter ne ye letter eye papa enti misramu a madaroma eho adwuma no eneguso a ekoso dendenden na edibo ekoso dendenden na grounds na shaki ni nyina afri baabi efri ene de ewom what I say eniema ewom ni baabi efri ene ade enu nti ene ejina hai ejina musa boss se maame na nyinam na wankire ewiase nyina nyame ama ne nsa so ama wiase nyina ehun se maame e frɛ na Akosua Serwaa fusu no
aware course won that Lumba ntamu a de ekɔ no de enya de sɛ na koma beto ne yam na baabi aduru ne nso de nyame nso ɛyɛ n'adwuma ansa na conversation na sesa kakra sɛ wahunu conversation no omo ano omo so oni aware kora na ndodo na kyerɛ mu a krata ne mom na wɔso mpa bibi ya fa ho na ne so enye ye ai yeso ko baabi na ho broni a na kyerɛ sɛ wahu nyame ano no ansa bibifo gidie no eti baabi abroni wahu na no wahu nyame broni de ewi asma honhom nyina ne tumi nyina obi anu ha wɔgye honhom sam di ne tumi sam di kyɛn broni ɛno mpa mototo mo ne ma nyina yɛ hyehyɛ ne ye enti sɛ yɛ tumi ne ahonhom sam sɛ yɛ nkrata mu hyehyɛ yɛ papa broni no ɔkɔ nanim nti wo yɛ ade na broni wo ma na kyerɛ sɛ nyame wo abibifo gidi ɛsɛ wo hu broni a wahu nyame enti sɛ de ayɛka alake enu an bebrebe abusuafo de ekɔ no mate ase level na nneɛma we ekɔ no mate ase wo sɛ ko bi kɔ na edu pempenso bi a wo hu nneɛma na tasisi wo sɛ bi na ekɔ so yi ana wo hu ni saa sɛ ko pa ekɔ na du time asɛ ben kurim bi a hwɛ sɛ de mu yire pa na hwɛ nneɛma etumi sisi within that period enu ni ejina insisi a enti nyema bi kwa beba kyensei ka kra bi yemma ho ba bosome ne bosome kakra bi wo ya nim be ture 2 months bi e wo mu na be hese de enema kwa be si asa ahohore kra kyensei kyerɛ wo sɛ wo pempen ben bibi na yesire nyame sɛ de wasi atoto nneɛma na ɔntoto ne saa emfama yɛn na bibia enye kama ba bia wo gina nsoso no de da bia me ka kyerɛ wo enu abu na wo gina no ba bia wo gina na wo gina no me pa cho bo modin agina ye de beba wo su bebre na nso unim de wo hwɛ na onim de wo gina enti gina mu yɛnkɔ yanim na anu me ka asɛm bi kyerɛ wo sɛ enyi sɛ information na sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a wonte a enya bibia ntie o ansa na omlete na omde ba abontene no na ewom omlete na omde ba abontene hu sɛ ewom wada roma ni die kwan so me pa chawo strategy na abusua no efaaye ana nipa no a wo pepepepe ya ma wo mo na wodi omochi no wo mo hu sɛ wo so wo sesa akwan bi fa akwan bi a betumi aboa wo mo nti saa akwan na wo so wo fa so a wo mo gidie mu no mo nim sɛ no na beboa wo mo no ɛno so no mo na mo yi enti bianka bi ti sɛ bia me ana bia na mo akwanya na mitumi frɛ bia nipa bia ye involve asɛm ni mu a ɛwɔ side bi na bia be frɛ no no amfa ana be frɛ na bia no anya information a wo hwe no anka hwe ankyerɛ wo enkyerɛ sɛ nsɛm nkɔso wɔ hɔ ana adwuma nkɔso ɔmo pɛsɛ ɔbɛkeka ɔmo nsɛm because mre bi ɔmo yɛ bia mo ɔmo na nyɛ ɔmo a so pɛ nkɔ no de take decision no maka kyerɛ sɛ enneɛma bi akom ama afutu akɔso enti ɛnu nti na mo makora kora mo nneɛma hyehyɛ ne yie ti na da roma abusuafoɔ ne die mu sɛ me te wɔ no bia na mo panyini bia me frɛ no gi information me frɛ no na anka hwe ankyerɛ me a enkyerɛ sɛ ɔtaa me ana he sɛ ɔnka hwe nkyerɛ me ntimi nkɔka de yɛ ana me buufu ensɛm yi sɛ wɔ hɔ bebree case si wɔ aspect bia obetumi afa woni side bia ka wasma wo pesa wo ka enti saa na ekɔ ɔmo ntaa wo bia me sra mo ni die kwan so ate wa so betumi ayo ebi mo hɔ mo so yɛ mo investigations bi ɛno de wo kura betumi ayo investigations ne kura akɔbɔ amane bi kura na mo kura mo nim ɛno nso de yɛ wa adwuma a wo yɛ ɛde aboya ne sɛ bɛboa na okasa bia first na panyini nipa so mesi yabusuani me frɛ no agi information na wo frɛ no kura onfa enye ɔtaa wonti ne wonfa de ɔpa so ɔka kyerɛ bia ɔntumi nka wanka so a wosi me frɛ no kura na ɔsi ɔbɛfrɛ me wanfrɛ me biem sɛ yɛ asɛm yɛ pɛ sɛ bɛ awie yɛ no amunya ɔmo nkonim bia sɛ de me gidi sɛ no nti na wo bre yi a mo me ente wo masewate
na ye na fom nti ehunum nya investigation wo ko akobusa bibia na ye bibi na wo busa na nyisa bia enipa nka bibi nkyira na beka de ya tra saa lebu ya ejine nti madaroma odo ene omo de doyen ni gidi so omo doye pa konya ize so obenya asem na nipa sorry no omo kasaboa enya ize saa onyame ti moye adwuma nkasa na mo guso ye adwuma yenna fom ne ehwehwemu de ebenya no yenya mfamwa na yema omo ehun ha omo kakra se de be ye beboa ma de ye pa mo wo mo no ye asemi beba na wie ye na wo benya do omo hwehwe enche no ne ye hwehwe no ye duru ho wie a enkunima botre nyame de abɔ me no mi anu nyina ne enko ya nim ne ekɔ ya nim enti saa nyame yes eni first ade bebrebe that do be watching sansam ade so ade bebre bebre Edio nipa ho ahomti o enti abusuafo mesramo a moma yenyina baabi a yegina ne yenkɔ yanim na niema misi de wo sa wo tie de ye da fom kɔ ye investigation de wo se ye tie ye pɛ kwan ye befa so nya information papa e de abrewo ye nsaka ye ni kwan sa wo tie no watie afi de wo sa wo tie de ne de abrewo aha no ahu sa ha ne yegina aha ne yeduru aha ye sua de ntie pese ehunu de ekɔ ni sei na aboa de ni kwan sa ohu bia na ada hɔ ansa ebrepa mu hu a ne ye kɔ yanim kakran Are good? Ajwa Kwata Queen, are we going to Afghanistan news tonight? Mema mpacha chira wadwena nsa na ya toa so akoye nim wai ncha obetime be manka na mo de Afghanistan muntie ade na ade ba na o na wotie nkyerɛkyerɛ mu mate ase no hu ade na wodi akyira wani abra wo pese abusua ne nsa kan omo asomdwe ma Akosua Serwaa nsa kan ahotɔ ene na asomdwe no se no anti na abre nti wo de entie no ni entie ni edi mu nkomo yedu ba bia wo se edura na yakoye ni mo ba bia wo se edu enkofo abobobo eyi ebo totra ne so de Afghanistan yes no do social media obi obi atama obody di crowd so we say eje me no make Israel some be obi so make China make Togo nobody adru ni Rosemary we are too much na Israel enya some kito e mo di na musa bi di na Togo na bi di na mo ahwan da bi mo nya ne sa okay tebusa fo nya mishra mo papa se de medical aka chiro no anu maka chiro no se bibia aguso niam bi wo kra wo background aguso a ekoso bi ka chiro na anu me bo mani chiro se court ka chiro se ye kwa ahomje mu ankyere se ye nya adwuma kra se bibia nkoso ya tutu da bi se wo se nipa koba ye wo cases bi wo a okay ebi mu busa lete ne ho asem ho yo let's say I can ya I was there day amu busa baby a efiri ene ho asem na say from Abusia Mami Akosua Serwaa I na me chiri ntina me obusa so do a woni baby free ti wo say obusa eti abusuafo sa de mu busa no lete no efiri Mami Akosua Serwaa for su family no eho abusua no eho ena wo mo e dia ba abontene efa ensemo a ekoso no eho madaroma wo mo echiremu a niam bi akokoso a anye wo mo ede na Akosua Serwaa nso aha ne ye papa enti abusua no
stamp no anasa letterhead no amotro release by ya ne boso no pim so pare den Mother Roma na yasan so edi nkomo ya frɛ ansa na yɛde maa yi na wɔ sɛ yɛdi nkomo ehwɛ sɛ enipa no a yabɛka kyerɛ ya sɛ leta ifiri hɔ no efiri ne hɔ ampa nti ya saa checks no ansa na Mother Roma me ba bɛkan de amamu enti mpacho saa pepepe na enti wa ubusa no so yɛ okay dia na kyerɛ sɛ eno a eno no family no wo mo mpanyimfo a na sa secretary ankasa pacho mahu so mabobodi bi wa pacho nyo sa ni pande me ne nkasa akorada nti nya wono a family no enkrata asem court nsem ne ade no ewo baby a efiri kɔ na wo mo no kra woni mo nti Mother Roma bibia ba na kyerɛ sɛ wo sɛ efiri hɔ ansa na yetumi akɔ enim hey yo matwai eni yenkɔ yanim eti pasho yenkɔ yanim na afi bibia enye kama abusafo ade bi wɔ hɔ a on sɛ da bia me ka sɛ baby a yegyina eni baby a yɛkɔ eniema pii na esi ani so a yɛkɔ yanim so wate ase ma mingram ansan na pɛsɛ owuram ansan yo me pacho yo abusafo ma me bɛyɛ mangram kakra bi na akwasɛm sɛ ensem ya wodi tu bia sisi ɛyɛ release ya efiri abusua no hodomo abai no ɛyɛ arekosɛm na de ti America sɛ ɛyɛ arekosɛm ne sɛ ɔn sɛ asɛm yi ba yɛ mu achemienu and kane na indipadodo na enim sɛ court sɛ mo mu no na ebinum ne yembe ya adwen sɛ na court declare obia nka maame Akosua Serwaa ho sɛ ɔyɛ yere enti na obia wo baabi a wogina kosi sɛ asɛm ne koduru court a ɔmo koka wie ya eko declare obi sɛ ɔno nso so yɛ ɔyere ɛka ho no ɔn sɛ factions na kɔ akɔyɛ mienu factions ne kɔyɛ mienu no obia wɔ n'akyi taafo ɛna ɔmo nyinaa de na mua na yɛkɔ menyi ni sɛ ɔbaa baako no ɔbɛkɔ akɔka kyerɛ obi sɛ to me emegidie mu na meka monkonko didi ebia mekora pani atem menyi ni saa ɛna maame Akosua Serwaa sosoro menyi ni so bɛka sɛ kwakɔhye nipa bi akyi sɛ monko didi ebia ɔbaa somasi atem menyi ni sɛ ɔbɛyɛ saa nanso so yɛn nyinaa yɛbu nkɔmpɔn kɔhwɛ yɛ akyi sɛ akyidifoɔ na ɔmo die afanu ni nyinaa akyi no obia wɔ baabi a ne nteteyɛ efiri ansa na ɔde bɛtena abɔ so edu obia sɔ camera si n'anim a ɛwɔ ne nsɛm a wɔka ɛde firi n'anum whether ɔwɔ adanseɛ ɔwɔ ni adanseɛ obia ka yawo ɛde akyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ enti sɛ aba bedrum pɛmpɛnso a ende obi free obi camp akopie camp bi na automane a aba ne sɛ benya nkurɔfoɔ bi ama wɔbɔ bɛka na bɔnten sɛ kane na no wɔwɔ wafa no a na ɔkasa tia wɔ bie no ɛno deɛ wan stop it do wan ka hwɛ akyerɛ no na emom ene ya wo free hɔ no mu a ɔtoto bi ma ne wo no sɛbe probia sante kotoko se adwitwamene bi asra ya na enti afei deɛ ɛyɛ wo ya na ɛhɔ ɛna me free bay okay oze app ya yɛte so yi da bia wota ka asɛm bi sɛ asɛm ba yɛbɛhwɛ no nokorɛ na yaka na yasekyere no ama yɛhunu sɛ akɔdaa ade a wɔyɛ pani no ebia enye ana pani ade a wɔyɛ akɔla yi enye no yɛn fa de saa sɛbe wa obesi ɔse deɛ nyankopɔn ba wiase wantimi ansa ne bie no
enti ɛma nipa ntimi nhunu papa ne bɔne ɛno ane sɛ yɛfutu afra moda asɛm a abusua no di release abayi no na werɛ ho sɛm a wɔ mu a medi kan akasa mekae ne sɛ ɛyɛ curse sɛ onyame mu nyame anim amammerɛ mu mmerɛ mu sɛ yɛnnua baa Priscilla ɔhyɛ ne dɛm na ɔyɛ right ɛwɔ biribiara mu sɛdeɛ ɔno no hu ne ho sɛ ɔda n'adi kyerɛ wiase nyinaa sɛ ɔyɛ yere ɔyɛ kunafoɔ ne kuna firi mu ɔno nso yɛwaree no ne ne nkeka ho nyinaa sɛ yɛ no korɛ saa sɛdeɛ yɛnnua baa ne ka honhom ne honam mu no sɛ wakasa atia no a ɛwɔ sɛ ɔkɔ dwaatoa no apa n'akyɛw akyɛw baabi a bɛfiri baa wote aseɛ yɛn deɛ yɛn hwehwɛ mu ne baabi a yɛfiri ba no deɛ maybe yɛkasa ɛkɔ dodoɔ na ɛde ba maame Akosua Serwaa because yɛn mu no yɛnim sɛ hɔ na yɛ no korɛ wɔ yɛ gyidie wɔ nti yɛnim sɛ maame no ɔyɛ kunani ebi a wɔnhu no saa ɛnyɛ wɔwɔ asɛm na meka na mmom ɔbaa kunafoɔ a ne kuna firi mu na wɔda so wɔ kuna mu a ɔno asap now ne kunu wi ya afe kora nie no ne ntoma tuntum kora yɛnya amanneɛ ne amammerɛ mpangu yi na ɛbrɛ sɛmu no saa ɛno no mɛba hɔ brɛ bi kwan a nneɛma awɛke ɛwɔ saa kunayɛ no emu no mɛba hɔ mmerɛ bi nyɛ sisiɛ wode ɔno na yɛtwea piasiwa no edi natem no wode yɛmfa ne sɛ wo nim die mu no asɛ wɔbɛyɛ a krata yi ka no ho asɛm yi wonim die mu no maame no ɔnyɛ kunafoɔ ebi a ɔnware bɛrima no biara ebi a bɛrima no gyaa no sɛdeɛ wɔka no sɛ te saa ɛwɔ wɔn no kure mu a ɛne ɛwɔ ho som opa enkodwaatoa ɛmka hwee opɛ koraa so a sɛdeɛ yɛka yi ebi koraa wote koraa na bɛba abɔnten asa bɛhanya mu bɔ because abufuo bɛba ma ɔbɛka no bɔ so wonim sɛ no kure mu maame no wɔ evidence kyerɛ sɛ ɔne papa ne ni awadeɛ wɔ evidence kyerɛ sɛ ɔne no ɛware no gyaeɛ ɔanware ne da sɛdeɛ ebinom keka no app yi so abusua de ho release de abayi no so wonim ne saa deɛ a praise the Lord tena wo baabi na mmom sɛdeɛ wiase nyinaa including Ghana ha nyinaa no akɔda ketewa koraa nim sɛ yɛse maame bi di maame Akosua Serwaa ɔyɛ Lumba yere a Lumba wafiri mu ne yere no that's winim ɛna ebi a wabu ani agu so na bibi nti wudi maame na to tankuwa na wudi na tem ɛkeka saa nsɛm de gu ne ho fi dia ɛhɔ na problem ne wɔ no ɛhɔ na me ne wo bɛyɛ adwen kwen me ne wo bɛyɛ adwen sɛ wotu no fo ka kyerɛ de sɛ ɛyɛ musuo bi ɛyɛ nnome bi fi sɛ maame no ɔmfiri ne kura yom ɔda so wɔ kuna mu a awerɛhoa hyɛ ne ma ɔpɔn ne kuna wawu nyinaa no hwɛ yawdi a ɔman Ghana a yɛwɔ mu yi no asase a ɛte so yi ɛde adi no enti saa nneɛma no nyinaa yɛ ade a maame no ɛhyɛ ne so ɛma anigyeɛ ɛne ahotɔ bi ɛma ne side nti anigyeɛ ne ahotɔ ma ne side a sɛbesɛbe mprɛduasa untimi ɛnkɔka no ɛnto amanehunu mu bio ɛdidie atwa guo nyinaa wɔ wiase nyinaa na yɛawerɛhoɔ sɛm na afa maame ani so nyinaa no anka ebia nipa bi de awerɛkyekyerɛ hyɛ ne mu ama ne wura fi ne yaw no here is the case a obi bi a na mmerɛ bi a atwa mu na wo so wo dɔ no no wokora na wokɔka n'akyi ama ɔde yaw ne ahometeɛ ɛde release di aba abɔnten no ɛno na kwan me na wobɛyɛ adwene sɛ yɛn nyinaa yɛ nipa sɛbe previous a de wotwasa no onim sɛ n'akyikyia ebi a yawdie bi ebi a nipa bi ho ahi bi mmerɛ bi obi de video bi sende yɛ sɛ nipa koro ya krata yi boni din yɛ sɛ obi akodi di natam wɔ ne life ase sɛ n'anim hu asɛ n'anim bi tantan wɔ sɛ dɛndɛn ɛma video no mehu bi sɛ wɔka sɛ n'anim tantan te sɛ sɛbe mprɛduasa
you know na nipa ni bi so ya na mo ha adwene hometi obi ya de ore na nya adu uko na de odidi watam no so na yesa nka reply oh yeah eno de enti so ma ne tra kwa no ma otan no abro de wo ye no so asɛ watoto wani awe de besi bia nsi no so no ɛho emuaye ene ho judgment no ɛyɛ ahodo pi woni ba bia bi fraba enti sɛ ye no korɛ sɛ maame Akosua Serwaa sɛ de nyina anim a yedi ho adanse da bia sɛ da Lumba yere prekope eno no na sɛ wo so gidi saa de a ene konkoto dwa anim pempanifo bi na ɛse bibi ɛkyerɛ na emwa because saa de we say no ɛyɛ no me kɛse paa na da hɔ saa no de obi eka sente saa de a na sɛ wo ne mu gidi bia sɛ bibia saa de a ene etena ba bi because me nim paa sɛ ɛyɛ press maame Akosua Serwaa onyina ba bia nka sɛ obi hyɛ obi kotu pa sɛ akoda kokodi da bia oba abonten a ne kasa mu no meta nkɔfo tate sɛ ɔka asomdua asɛm in the sense sɛ ɔba ɔno gidi sɛ ɔne ne kunu atena for so many years abobra na ne kunu anya no wɔ kwan bia so na asema kopie court ɛyɛ Ghana court na court no ato ne krata edi adanse ma ne yɛ ɔba asima ɔba mu a bɛma hyɛ da ba afie bɛwa no no yato saa krata no ɛde atwene sɛ yɛnyi ntumu no saa deɛ no na yɛ maame na akoma mu ya all fight sɛ n'anim onyam a asobɔba wiase ɔba bi aba asase so a yɛn kɔda brem no sɛ wo maame ɛtetewa a wo yɛ abaaya a yɛtetewa nkwan ne yɛkyerɛ wa sɛ suankwan yɛ na daakye kɔ aware a yɛnim angu ase ɛna ahosiesie ebibia a yɛkyerɛ wɔ fie bia sɛ abaaya no yɛde awareɛ ɛna ɛtetewo na wahunu so mfasoɔ ɔba bia ne onyam yɛ na wareɛ enti sɛ nipa no watena bɛɛma ho ama bɛɛma ɔne na tena for so many years ama bɛɛma na wu brɛko awaregya yɛ ama na sɛ court atro de krata ato atwene a maybe mimi mu no mehu ne sɛ japadeɛ ti na maame na ni abre wɔ apii no ho na mmom na dansia ne nanim onyam ɔbɛgye ne wiase a enipa bi ade atwitwi fam no ɛne ne nani brɛ ɛhɔ kro no ana onipa dasani akɔgyina baabi ɛde egu nanim aseɛ enti kan hu sɛ enipa wɔ wiase nyina yɛbɔ mpayɛ ta maame n'akyi no saa mpayɛ no mu nhyira ɛbɛkɔ maame no so na mu nnome bɛba wo so bi enti ɛyɛ ade a mimi hu ne sɛ saa akwadaa ne tena se ɔn deɛ mo mpere ne ho obi amfo so ne sɛ wɔbɛpa akyɛw yɛnhyɛ hɔ no nso obi amfo so ne sɛ wɔbɛpa akyɛw obi amfo so ne sɛ wɔn kɔka bibi foforɔ ana bi deɛ na koma yɛ no no deɛ na dwene yɛ no no deɛ ɔno agye tum wɔ na koma mu no ɔyɛ nipa ɔnyɛ akwadaa ohunu deɛ yɛ obehunu ohunu deɛ nya obehunu enti me kama sɛbe ti bɔnkɔsofoɔ yɛ ka asɛm a na ɔmagye nipa no agosi bɔne no ama mate aseɛ sɛ obi ani hɔ no mu a waka kyerɛ bɔda so onko didi odobroni atem obi anka so onko yeyere obi anka so onko didi abusuapani atem pani bia maame Akosua Serwaa nhyɛ n'akyi so onko didi sɛbe mpanifoɔ titiriw bi atem sa akoda na ankasa ntetiye mu na so ohunu sɛ asɛm aba baabi ogyina na ɛso odidi pani atem a ɛyɛ ɔno ane susuyɛ ɛne na brabɔ a wɔbɔ ɛne ne ntetiye ɛna kwen asɛm yi ba yɛ yɛka bie yɛka bie gyina kyerɛ for so many years but yɛn no ntia panimu bia wɔ hada menim sɛ de meka me boa no craba yɛntia panimu bia yɛdidi panimu bia atem wɔ hada ɛno no ɛyɛ obi ɛnhyehyɛyɛ a wɔyɛ wontimi nstɔpe no wontimi nka ho hwee enti so obi bodidi ma odobroni atem na so maame Akosua Serwaa kamboa maame Akosua Serwaa hyɛ obi aso ongodidi obi atem nipa dodo bebrebe yɛ ɔmugu apo so ɔmo kasa ɔmo nyina na obetimi aka ɛne obi adi nkɔmɔ akyerɛ ndeɛ ebi a wɔnyɛ anampo obi obetimi afrɛ so ɔnyɛ bibi dabi but nipa na akɔyɛ adeɛ na sɛ nya a momo yɛmfa kyerɛ ne yɛnka no korɛ nkyerɛ because da bi ɛtena ha yɛ condemn mpanifo atem didie beboa ɛno deɛ yɛ condemn mpanifo atem didie because some mpanifo atem didie ya ɛna ama ya brɛ from day one besi saa brɛ edu brɛ bi kora na sɛ wo penkyeremu court de release bi aba judgment bi aba open mpanifo atitiriw resource persons bi na ɔma bɛma public no education ɛwɔ platform so a yɛ obiara yi ne tie afira sɛ adayɛ a wɔsɛ mebɛka sisi yɛ a bɛkyerɛ mu sɛdeɛ ɛmamra ne ka sɛdeɛ mede educate public but ankɔ ama ebinom a yɛba bɛfa ma tewɔdom adi matam akɔ so ɛwɔ ha enti akɔla bi kɔdidi
panin bi obi ho atem ana bi ete sa enye panin na ehye na ti so nkodi di atem na se ade we ya ba na panin ne de yawo ena mabusua no so di release ababonten na se animdifo ne anyansafo ka bi ka se e wo se akoda no osan na onunu ho esesa na se ebe kosa praise the Lord san kosa na asomasi ye bi ena asomasi nso ye bi se sa kasa ne bamudia ene asensebe was a 40 Madaroma kona e koredu mebia me mom de onse from day one maka obia ni ho a owakun mu a enkofo no mo start ye biti sa omo amuni mo amudi ya sa atama ne adwi no mo nyina e konde ne bia no mo kasa ma atini mu de menyi ni so obi de adwenbone ne bae ati afi me de da bia meka mi wo gidie ti na metena se bia na duru me bi na me ka o masema me bo ma baso me bo ma baso because ade na mo ye na twetwe nkofo bebra adwene baaso yes abra na ekọ owura kofi so ni koye interview ni anim se problem wo ho ni anim kra sa asem bia ba abusua nim enso na nipa ni bia sha tia aha nti na da bia no esa nso maye ma no maye nipa obi akasa na eduru bia ntokwa wo mo ntem na wan ukọ kabi ma efa ha ebi a we beka se wan kabi ama ne ade nti emma ye mfocus wo ho no na agya ye hwemu ye de ye ni nyina echi no ye respect ni eni bia de ma wo mo ni bua ye de ma wo mo ne de ye ntumi fa nto nchen cause wuyi se bia atemdie ne bro so abua ne ka se omunya enu mfrim no mo enya adwumaden no mo ye no ama ye adwuma no kura ni nyame animie ti me de me gidie mu no minim so obia de adwempa obia ti ni fia oti asem ne kan na koma na wo de sore ye so wo ye bibi na ekun no wonam kwan so no ba betia obe ye bibi am na ye oya be hu bibi na anya ofe ni ade to wan hwe ya hu ehu ya wo betumi ama wan sha wo ho so a wura fia de no kora wo koma eho na da bia na ye bo hu da wuro se e wo ho a no mu ntoko eti ni ye bebrebe a na ye try se ye ka ba ku mienu bi aha nti obia o follow ye bia including po wo mo ankasa enim se ye ni obia ni obia ni personal kitahudie da wo because me ankasa ti me ga wife what there enti on say ye diele mu all right da bia ya appreciate the omo ye pardon den ti betumi asesa why betumi asesa im say omumu nchichemu mu no omumu tan na kọ nanim pa enti say wa anya careful e wo ma die mu a ebe na ma bebrebe but ye normal so what you say mumie nkọ yanim na afi de si ye ni so no eno a na ye hwẹ ne ye nka ho asem sabi me de ni ye mu a na asem ba obi a ompo obi okwa na ni brew wunya asama prekope ohwe ba bia wugina ohwe bia betimi aha wa bra aswo pa asama ma dan fone no so ba bia no opesa wo begina na ho anu akogina no e bia na udi bi kura da osuka na enahi nti asamba ho ana asa afi na dan fone be de obeka no kura kira na hu ni so oye otamfo na nso akire yi wo se se we mom na edom ya na otwe ma adwene se bibi so nti me de ye nyina ye ediem nsaka akrata no me busa mu ya busam aduru ba bia wo se busa duru ansa na ya ba beka and me madwun me hu ni sa ne yam se nipa no aha ne papa enti cha kire so wodo nti akwanya pii wo ho enhwe nkofo a ene obeba beka bo no maka se biara be sei ni ade ayi for do ma ha adwuno comment section for ya ko etra say start ja queen they find them she's insulting you they insulting you wa any bro where I say it is how soon him there over one so comment section ya from modun fuku for ya from modun fuku for chese ana tika kire so e ka se bokuru na enu kro ya se tika kire bokuru busuafo enti mate me koka mate se de nipa no besi aka no ne wo so time ba bia na wugina no
One way abubofu. Mesi mo ntokwa yi ahyase na na mbeka ansa ne kese no free comment section for. Opposition for na betwere comment to nti mu wie yo. Ansa na mo ntokwa ba bia beduru nyina a kire sa comment section. Oh yeah, no bia betwere. Why is insulting you? Why is you to say? I need no cry so we see but we have to inform you. Minka sanya no kro ba me kire say obi wo positive ade na odi inform me but bebre so eheda kotra de bi e wo nipa no come e de se na go wa so nipa na hwesa na mira yo ne ho enti wo opposition mo abetro comment kwa ho ahwan ayi ho kohwe wakeka de ani na ade aka ho wusu ni ba bia nipa ni free ho na me free ba yi adu fuko fufo baby ya wa ma mu ye too much I just am in comment section for no dear. Yeah, they was in phone and Yamasa Makuma could be never film. Opposition for being a far for baby no mother film. Yeah, comment me, my dear, and we have focus. And the young funny and in the four. If I be a woman who walk my puppy, Yamia select to almost and the Yabo machine near Yabusia. I would the end the old boy. You too for. Why ne comment section we comment to everything. Oh, we see content to what you go me black kind. Ma me da ko an see content chi what you go. We see letter ni Queen, could you please summarize the letter for us? Ada food was abane. Hey, ya would is wo. I say yes, so yeah, no, Queen. Oh, Mr. Comment section for Mutia Theatre. Let me say, Ampo, Nansa Possi Ampa, what you go pa. Miss Aka letter, dear, what my mean summarize mount. The woman I the woman answer Busiani Chima, Warmo Ehunu, say a baby Aki can some friend mother. Ewo social media ne so mo nsa aka fam Akosua Serwaa ehu na eha ne ye papa wodi ho yaw na yaw a wodi wo ho ne nyina mu no enso de dikan wa address ne ma bi wo yese nipa ne kiremu a ne marriage certificate ne fake wo kire se enye fake enye no kre oka se nipa ni improve bibia kire se krata na ye fake onya bi enti eye kasa wa na nipa naka ba bia ogina sesi enso no ogina court wonam mramu ni hihye mu wo hwese pepepe ye be ye adwuma o kwan se krata na ekuta no eye legal document what you say e krata ye de komram koye bibia enti so obi bob modern ka fam se ye fake womu wotumi so mutumi tu anamo bi bi yemra ene de wo senkomo ye na enya ho na wo focus de di kan oja na asem nyina e de ama twedi ampo Nyankopon se Nyankopon na be kone kon e de ama no na ebrepam ye briti awa bi mu Nyankopon e be ma wiase nyina ehu se de krata no papa na saa bre ni dura onipa bi o kan asembone de fa ne ho ene na ware a okoye eho krata ekuta ne ho se nipa no so ebeyi na no ntintintin ntwa wo mu nyina kire se enipa mo ke kansem fa ne krata no ho ene ade no nyina ya ade a etete wo mu ye papa na wo ma hu ni nyina ni nyina adu wo mu anim nenso wo mu ani si bibi so wo pese wo kire wiase nyina se abusua ne soso ayen soso ne mabiso ni se wo mo emre wo mu nye week da bi na emu wo mu nim de esi wo mani so de to so biem abusua decide so wo mu nkyereke wo mu nsem nkasa because wo mu mpese emre bi etwa be wo mu nsem fifa ye eseye no ebe ya saa enti no nkyere so wo mu ye week anaase bi a eno so ama nipa bi nte wo mase papa ko bi obi wo ha o pade bi nkyere mu bi a wonya anaase bi a sede na osi na obi tie first pade bi nte saa eye bibi ntia ne ye mu ntia nya ne bone enti na abusua no etu anamont as wo ma keep silent a wo mo krapra wo mo niema no
nkakra omumpi omumam nsam mpi abontene ye te se ebi emre bi etwam ene de tete saa no enti bibisa ena krata no ni nyina no efa ho na ompese wiase nyina ehu se be obi gina ba bi ka se krata na efika enti saa krata no krata ye papa enche wiase nyina be hu se ye no kre se okuta ware krata na no ewo nda Lumba ntem a eye papa a kire se fake ba kokora asem bia enti saa ewu enti bacho wate ase a na saa pepepe ena ekire nti mo amubusa se yen summarize mama no se ma summarize we yes summarize pa enti me pacho eno no he ensam okoso a momfa mo differences ne nto nchen wate ye nyina ebe ka asem bi ya so ya muhu ne ma bi o nipa bi nso aye yade bi saa yanso ya de atena ho bi de picture to ho adi atamu mo kasa mama me ya bia ye bi bebre enye ho ne ye kohwe ho de a emmoa yen ti abusuafo mesere mo aya de mo mo bra nye me ho nkwa ne ade e ha me mo bra nye kwa na mo bra nso enye kwa da wate munye focus why munye bibia we beba betim we beba be kaw na afi ade na ntiwani abre ho na yi wa adwena firi so na wasa wo kontokwa yo Nana Serwaa YouTube me be ma say ya friend Nana Serwaa YouTube say ya friend why say ya friend nti madaroma mo me enye ne saa anye ono nko ama ka kire obi a because ochina unim dia oso obi wa be ka afa ho si e be sorry na obi afa na ochina obi a minni dia be manasi ma attention be shift akọ ne agya de ye da bi nti yenya ne saa ne enko yanim wate abusha fonti saa pepepe ene ekọ no obi enema bebre ene ekoso na won sa ena anu bi ya shaase sa nema ekoso ya se ha adwene but ko pe won sa ya fi adwene anko hobi eyo ade bu a sometime ne boni mu na ne ye mu a bet yanim yanim ansa amade ma bi o ha ni boni mu na ne ye mu a beta bi emu atam didi ani mu false accusations ni ade na enye ena me pacho mo nhya sa ade we nso abusua ne let release ahodo anom de bible nti nyina no mo kire wo mu se nya nkofo atam didi enye first time a abusua ade release aba obi adidi atam a ombeka om release ahodo om de ba nyina mo kire se nkofo atam didi nyina mo nyai enti Madam Roma, the was almost can be on my becan. They say release here and they almost abay. So I'm the buy. As some of my becan, Senipan and Yan and Pan to us. Now almost 1 month take him actually be on better now. Send one answer or 2 back say, oh man, and to a be at them be say your position, say he. One would the letter, but I bet Cassette as I did. 2 man in your sa fade as what diabetic baby no. Enna a fade will be babecan there be. Ena maame na tam didi ankasa wo madi no oba a wo nka ho asem later ya me kan enyi so odidi ma obi adi maame na tam ne ha no ne krata ekuta na o se eya krata e se fake no kan yo ti de wate eya tam didi bia wo te se bia nipa na di afa maame ne ho anase hwan enya eno pa na wa address ni certificate e se fake no address ya eno na opeso address nti no ho asem ena o kan Hey, wa mo say ma kan wa letani say yeso obi mfre obi. Jabi. Me kan wo mo say obi so obi mfre obi. Ena e bia oni akrowa ante me kan ni say o say em say date bi 26 July na wa mo si nipa ne frɛ maame no na maame ne che say let call bi asa ankoso on that day. Nipa hofro bi a dini me letter yi de me kan yi no but obi a din ni mo apart from maame Akosua Serwaa letter ya me kan yi de ni din omudin a ewo asem ni mu maame Akosua Serwaa family no dad Lumba ena mother ne brof din ni din e different ni wo but wo mo address nipa foforo bi a din nta 29 ya men ha eno ne wo eti
Ebi obi kuta foforo dia. So that is what you meant. Okay. Enti sa pepepe ebusuafo madam ma sada medical aka akire mo no. Say enkofo etentam Afghanistan ekekansem bia omope. Yempese be say the beauty of ade we na ekoso no. Nti for now no de madam Roma said the enwam di kan aka akire mo no. Eba sansensem Afghanistan news no a. Ebe hold it on. Okay. Omo no nim asem kra ebia mintie min hu say video so me nya daje monitor saa ne ma ne saa o. Na emom secretary na ye fake ne de ende ye me hu. Na ne ma bi wo wa say nya daje ni nyina achi santi minim mu bebri. Eti munim ansem kro na nipa no kra kan chen me. Enti Madam Roma sa pepe ne ti mpacho me kan for SNG electricals amount se ba electricals a tro SNG number no ani baji o SNG na ye kan no nya asam kitu o wani bre na op electricals na bon se SNG hu hia ya na course ne ba ye ho tro SNG number no hia pa age to ho hu si dan ana wakoto dan bi ya renovation hotel bi hostel bi sorry bibia wo ye bia dan na wo tim no light somehow person so cables ni nyina ati ase SNG no cables papa ye cry ne mani be free UK be free e be free US e be a local made papa 18 pacho eba air conditions eba solar any water heaters ahodo stabilizers and can different types different designs any idea SNG or main switches wo ho SNG dia SNG socket SNG fan SNG air condition wo bi wo de ania ma ye wo no beto bi na wa bedi ho adanse wo pedudu atu aton so a ebe ma obi ana ebe boa o saa kwan so number is 055 555 1622 055 555 1622 and 0203392 333 0203392 333 na chese ye kwanim kama e was pedot kumase ye ben akate farms ho a bomodin a na eni yen emra medi edwa na wakoma ento oyem papa me pa so betumi afre ye number we so betumi afre ye number we so na wonso watumi aba be kire wadwen pa cho ba eni obi atem de owofa ka bia fa letter ho ana bibia ekoto bia eni atem why wo de obetumi akire wadwen na yehunu de ekona afi yakwa enim 0554 227712 0554 22 7712 0554 227712 mumani nyina momunyini twabre ni dua ne behu hello Pacha ti say ni pacha yo kasa UK nyansa de nyakopon ama obi ankasa ya me shira pan wadwuma pass oye na tese me kamechia obem so nyame shira no obem aka semba ko bi o se o ka me beka no o se ewi access ni fia obi a national state ti obi a sadie nti ebe ma yede wase pa na let ni mu asem na beka kakra bi na ene me rawo we sam se mani beka sakwa mani atatai ase me ya because me kai sa sister ye ma me pon din ne wo ya me fe pa me ka no di ma me agina ne wo ya me fe na me pena sem se me ka se me tan but me pena sem na ne wo ya me fe ne ka sa ni ade aje so di ma me achi so ati ase na obi be ka se ade ne ma me ko fu bebra be di na tembe bre o metro hwe because udo wo bia na wo ya ade a eye wo ya udo bia na o ya ade a eye wo ya ewia se nipa ye bedi ma me achi ne ye dosu bebre enti sebio na sutietia beba baabi ebi ansem bi beba wonti ase ni ade ba nipa na wo so support ne die no matter bibia eni sa wo ma wano ekotia no enti da me taste asem we says girly kama mi asem no kro ne da me real we me suye na me ya because na edda me kwa me dafa me nyama me sewa na me do ne prekope
na ne ho ye me fe na de wo so di ma me achi no na me nim ade a baby a misunderstanding bi na ba baby but ubetumi akasa ubufo ubetumi akasa bebre but ubetumi atra akọ baby a okoye no ade ne ye me ya but say your friend is saying your be ma kan e wi ase asunu pia so ati ase moda the way me dad me hu video me yam hye me na ma me so ko na tempa we dina sebio me twif ma no nka so ntro so on cash do you know the reason why tell them what no na ebia o meka on kasa na odo e wo na komam yeah enti efi wanum ba ye a wo be kasa no e ma de ne hye na koma ho enti ma me atro salete no party ase yeah me kwa me dai na me do wan kasa ba me make me no kasa da me fra o da but na me do na ho so ya me fe me taka as de o de no ya me fe na wo kasa di ma me achi na wo kono na ho ya me fe enti anya careful so ati ase na me kan no ewi ase se ma me to nipa bebre na gum obo okra wo fi the other side obo wo pese obetu abehwe abufuo e wo kwa bi so ntin wan si wan so akoma mu na akodi di obi a wo se do no atema esa enchai no kwaye ba akopɛ ade a wo ye ndie enchai no kwa ehimi papa queen ehimi o because na me pegel na sem na the way I will see kasa any ade ma me etumi atro let we a na kire se no odo na ade a wo ye no am aya ne ya eti na watumi atro salete no obi ntumi nka de wasa wo ye enchiro because we your penny but ade a wo ye ndie no kura de na e ba akopɛ ye na edishia de se wudi obi achi na se bia me se me di kwenachi na bi obi be ka bibi kire me na se me ntime ho ase enu hia se e wo se me be fa kwin di kwenatem sa enya kama enti ayehia mu ade enti oba madam Serwaa wo ye me fe dodo na de we na so di mama achi no na ye me dane me wo be kasa wo voice bi a wo na ye manika na afede me confirm wo video bi a asema na wo ka fa mama ho no eno kredie na oh network na kafra yo nyame nhira mo pa nti maka cho se ebusuafo e but cho di design afrefri hello di design on afrefri Pacho Timinka. Yanti. Me Pacho did the self free yan. Yanti, no mean so. Okay, and see, everything for number no 05542277 from UK. Say makasa sasa kini da o. Dabi ni na dabi de oka e bia bai pacho. De oka e bia bai na wo be wie no a na em say free so oti. Pacho ya no abehwe na. Me say mo abrada ache. Me say nyame nhira mu nyina na madwuma pa mo ye moda. Yes, so you have to do the needful. Me do pa ma me so no. Enam say wo do nti. Kofo be did na temu and so on cash. But because of a don't and I did not know, I'm an actual letters. Timoda Pacho, do the need for you to be candy, one cassa, no better maybe I made us queen, made us because I'm from UK. Yeah, that was a pa, Nampon trade yampo. Oh, shira papa, na on your man, na on my walk, na and your Jojo, now so. Bibia enye kama emfa emma sa pepepe moya dear pa asemo eti eno no me pa cho ye number no nya botere ma ye kakra bi 0554 227712 0554 227712 aha eno ene number no betumi afraba na wonso aba be kire wadwene na afei Bibia ay kama.
eti sa pepepe na eti ba cho frɛ a ho ade na wo di monitor yen eya dum no me bia wutie ye free no na wadum no na wakasa de afa phone nim na ye tie won ka de afa phone nim na bibia ye kama e da wase pa nyankopɔn twedi ampɔn onhyira mu nyinaa ai ye na nada adanko akufo ade osinyame onhyira mo maako aha senhyira no na ye ede ema mo den eti pa chawo se number ye de fa phone in there enipa efre no dɔɔso enti ofra na wanya abotre na wayɛ ne kakra na wafre no bia atonka timpa chawo yenye ne saa na emwa ye nyina nyame nhyira mo pa asɛm it's 0554 227712 pacho enfrɛ wo TikTok ni so yempeke TikTok say enfrɛ na wa begina so akasa sɛ de ya no moye no yenya ne saa ye frɛ wo pacho di say na wo frɛ he okay anti me pacho wo fra enfrɛ se emfa wo TikTok live ni so da bi enha ho kra nkofrɛ wo na ebasa intumi ne won kasa etia afrɛ ewo call the normal call na WhatsApp call number ni 0554 227712 timpacho busuafo mumi nyina nya abotere why sometimes no bibia wo de nti a esie nti ade bone na ne yemu anu moma eba na ye ka ye ntwa so ne yenko yanim na afi ye kakakra ne ye twa so ne akoyanim na bibia ay kama hello But I do get UBTA and why? Let's say a phone. Ya UBTA and dum no. Let's say a phone. Why? Me pass ofra nipa bebre na afra mo brands na mo wrem. Enti wo fra na dum de baby a wo monitor ye free no. TV and answer radio and our phone na audit a. We dey na radio. Phone na audit ye no. And our TV na audit a. Na what dum no. Aha, no what you can for phone him. Me pacho din the self free. Hello. Pacho me kase free Germany. Yo. Queen. Yes sir. No what to say. Me pacho hu ye papa na swear. Yo, facha me. Facha me pa. Na pacho din the same. Femina na why? Yo, nana, padaroma, pacho yo inti we. Yo, mother semi na meka kakra. Isi kabi be kasa sisi a wasi ase wonsu. Mother tie no. Efi be ni ye nyina ye hu ye no. Nyame anim nkuri ni yesu ye. Me say particularly eye me ya pa mission because mother ye ni nyina na ye koshia wo airport. Se mother no obeka ya maame no ano wo hye sibo atare ni eche brown kasi bi sama hat no me na be kasa no me pam mother me ni sister baako ye kan say mother ho ye fe because ye na me tati mother pa tam asem ni pempen so baaye no na me tati ni papa nti ma ye ko hu no airport no meni je pa meni ji maame bam no eti nyina so ne ye call man cry friends bimpon kimpon ana ye nyina ne ye call ni fie wo a moda chesa wo de dama Akosua fom wo hu ne wonye maame no eti no me hu ade no queen misuye ayamiya finra besi ene ayamiya papa edie ne ekote bayire mu a nti moda obeda wachi amama Akosua maame a wa fight amanwa na fei wuditi na temsa munhwe yi wona nkola amaba munhwe yi ne wuo na doso wo Ghana ewu no ya munso ade kakra because atani na mudi maame no ebetani aba muso no me beba muso
Monhwe bibi because said it is say Ghana musidi atem no anya normal. Anya ye see so me was 64 years. Me see so no ye need depend what me kra me so kra me need depend what me bakra ma wonu kra me tiri ni din atem. Enti monya careful atani ni doso. Wo bia ni kra wo mekam onye boni bia onye wo bia boni. Ah mutimi di mami atem wa me so bom. E de boni no waye. So wa fani kru no ni na bobra. Na ni kra wo ni franim. Na anti sister mami nyami yesu. Me do ase. Natwa mama nyami shirawo. Eda wase nana nyami shirawo pa. Se obefa de wo kanu nyami shira mo akere se nyina na mo wo doma ne papa ti se niema betumi adade eda ya asemo ha ewi ase emu nsam no ye bebre sometimes never be we see abubusebusebusa nsem bebre nanso ebi wo ha na ni nyina na ye mu a ti mon kama kuma entum yem na yenim se bibia ebe ye kama sa pepepe ena etie enye se ya kaka krabi na bebrebe nyina stana afi ya kan ye de history kaka krabi ni esire nyame se nyame na me man nsaso Pacho, do the self-free. Hello, Pacho. Good evening. Yeah, me Pacho, me friend Piazza. There would it here no Pacho do no cry, any and Casa of no cry. Do no cry. Give me a pause to cry, but do none a cassava phone. Phone our friend. Hello. Me Pacho Yentewa. And Pacho, what did you say? Yeah, Queen, your family could make us a fear. Me Pacho, you. Yeah, first of all, you don't want to know you guys are doing an amazing job. Thank you. We will be doing. And you can't person make us share more than a thing. You're the Christopher, maybe quite a couple. Now, Bible, my tears say you report you so. It's in your need now, on you're very careful. Media. Near my bomb fire, men who are from my Akosua on for cry. And no be near the Yasin. It's in your year, we won't die. It is a senior brand Kaino. And no me no a dow. Bible, am I a papa the bonnet or senior fear? The catcher man no pan and no, the beautiful. It's on you're very careful. In summer walk for your mammy when you're not on you're very careful. Yet the young kind of shape, by any of the Ebekoya Kukoma Bompire. Yea, Ebekoya Kukoma Bompire. Senior Kutani be your person, the good mamma and the master. Angel and the empty. It is a mamma certificate in the piano, a dimu, baking him, made a mamma some the pam, the pam. Also, near Yano, a collector young mandate, fortune. How the near Pia Yatini Pia would not behave like this. It is also me and mammy the baby and say no jive no yana. Yes, she had never quite cook me as she had in the TSC. Media Kaka Mecan, Yami Shamo. Yo, mammy, yet I was a pa, Yami Shamo pa. Ja, a crank a cra, I would say. We be out of where you, I was in a force. I don't know. On our crowd to mean train. Send Drew. Na anamontuo se yasi na bebre bay what's that be by force mo amom social media nyina they say who say dey sipe data betie eniema by force ntumi na rande yama ye wat na tuntwa papa kasawate na tuntwa that's what the self referee Queen, good evening. Good evening. Divine intellectual media. But you know, you know, hey, what when you go watch and one guys are coming from Miss Mummy and the Brabia or Kwaku.
And I'm Miss my feel pa. That's all free at it. Mateo Nkapa na chiri din komo chiri chiro de chiri ba say komo na we de mechia wona obema ne kontonchi media chief nyina later now can ye no na me pese me can be kakra when ye me can say ye nua ba no sebi onsa enti afuto ba ko pe na me de be ma no asema obeka me mintie video na me hu video no honestly me nim the content of the video but ye wo kan na me gina so e de afuto bi ama ye nua ba no se ogidi wona kuma mu se asema obeka ye na eye no kra ontumu na okay obi eke bia ma wontie ne mu so ogidi wona kuma mu se asema obeka ye na eye twatwo so dia ene ye ontumu na montem ansa na wagidugo na muye atomo so ise wabe mama Akosua entina nipa bi adwen bitima ye omo se nsema obeka ye no enam so wabe ni paint na be no kura na emu ono a ne nim ese de wayira no on ne nim baby a wo ono ne nim se nsem na obeka ye no se ye no kura se enye no ono to na enim na emu so ahwe a nipa dodo na betimi akwa akudi bone ye pe ya chi ye yobie dwane wo na wo yensa bi so mu no wo na be so adodo ni nyina de onye ye kra de beto so ti mesre no afutuo minim ni age de betimi ache me betimi ache no betimi ye minua mesre no sa tem na wa ba bontia be ka tun from mu no so nim se enye no wontu wana montem na asem na maame ne kan no mama aka no hu ma onfene tra o kan let no kan be go see se enye no kra o je mu manyame na hwan ne nyame betimi edi asie na hwan ne nyame nya o betimi afa no tototo hweye na ontu wana montem enkachi emfum so na ontu wana montem so ogidi se asem na obekan no enye no kra nemu so ogidi se asem na okan wonyina so ene ye no kra dia menua ba tumuda na enje do bia ka na wankasa wadwen a nyame de ma wo no fa eko wani ofutu a me de be ma menua ba na no me pacho yo bisa asem na ma me na ka no kwen emu tu papa na me yemo hihye me ma no se asem okan na nya no kra girl no na enye ono kwa a generational case don't be na untu wana monte medase yo kwa chamfo nyankopon hira o papa yeda wasepa nyansapo na number no o last 2 digits you say hello but you did say free nyansapo so wafra onyayen na na Serwaa YouTube atchom be ma say ye pon ahu si apon ya frɛ no why hello kwa bna ye mi so no kwa chamfo no mi si mi nim de be ma mo voice no metimi ahu nsunsun ye da mo voice ni sadodo me ba so bi aboko de yo maybe I'm share bibi wa menim say obia e feel the way I me feel was the network is here asema abe me mentin ho hwe nipa kronko no krani nya me edin for mentin edin for them be said matiwa na the mechanic say opanyi senya ka sembi efa mame Akosua Serwaa enti no me de bibe ka ho akase atendidie no da ye ka ho asem se omo mutie wa ho omo mutie wa himfo sa asem we abai nipa mienu ene ebusua asem ye de edo ene edidi akire but ye my emotion no cry get overboard extra atsema eda wa ye pese ye papa se ebeba na aba ye we se de esi pe no
na sisi a na ewura na sabi ankoyi mami on tisa mami ontimi mfa krata semfi Germany metra Ghana ena ewiase afana nkasa eye nokre anye nokre wa bra anye nokre eti onye nipa onye akola ena asema atwo no nso no eso ena ye kukoso won chenche no so edos ema no owo load eti se ya volunteer say ye kwana na ye sa akoka ne yawo na ye sa akopri ni kura na ye koya na ne ye bae na ye be ye papa na say ye betete na koya mu ne ye be ye di ba be ha no o bua ne pa no aba ha no atiti ewura no onye abotre na onti asema onyina amaka obe maka asem bi sa asem na okan no okan ka se maame no wan kahwea ina chite bi a onhia no na emom no se wa be kasa asem odi ye wa kasa asem no also otu ho anabon ono de on kire ne de onye me meka to a obe ma de enso kire se me kwabra fimpo a meti hei mini ni papi esan wo mabrabo me 66 years it is a mekasa mini ni papi esan mini ndi meka na ni papi so a mini omu san ye no ebinum up to now obi o mpa ni business eye me ma no ene ma dwene ye misika ye misika nkrofo pii am me fam brande na me wo Italy na mba America ebinum almost set to Ghana very good wo but obi wo ho ye ma de na ye me ya bijirawa those days that na me young me sure be a bit ko obi office me call me headmaster office I go come me post as up train na mo form 3 I mean my main defense was Wednesday for 1 academic year but na family because na master made later so be who some master made them be pa me ma be chill after 1 year eji se woni obi ya ade na nipa no ohana osai na daje na oyiwa no a na wahwe de ye chese nipa no ope wasem enti ena wakam wo hu sade a ode ene ese na tie because onu nka o mekana se ma ti se opese oye obibi a adwumbone bi o trimu a e kam ye sho mekana no atum no akoni kotobe odi atuga ama wahu iti se oba no ti se dia anu nyina aka che no oye smarter onko kwa maame ne chew no fa na some che so ni maame ne nanti bi okurapo a onko pa ne chew na often shall no reality because eno me da ho ma no ti se dem ka me no ya de na me fi bio a me pesa me no be kasa bio a ena ya ben kasa ho bio da me yiwa no de a na che se bibinti me pesa me no etembe ebetwem basa wo nyansa adekora na odi ye me na ye me ya no oba beka kwabra we de antwa ye so we de say jame no mi no ye bi ni de say wo beka me be fasa no nhye me enti na ye made abitime pa beka masam kire wo sana me beti na mami we say no openyin senya mesisu openyin senya aka ne ho asem obema so aka ne ho asem spiritual way no onkita dro onkita hwe ono okita nyame no bia wo ye na de ya kura mpo na ye kura mpo na ye kura na ye ya no o se momie fodo na ni bia o de agbanyame so we are smart na dem de pakoye why would put the ye mate teachers a woni no wo encounter it's not just a ka wo opportunity se set bia no nipa fom ye de che na sa wo the arrogance next na obehu na bibia toa mo besa kan different se ma me de wa ko eduro so enso so no wo eduro a enka menji ni se nka dasem enka tidiati na mefa sa akwanya we se susu na me de asre etiafo a ye wo ko nchiri se mo ma ye de ye hunya kroje atemdidie ni ade sa ewuraba ba akoro mesro obi o otie no ha mamo ye fa atemdidie asem no both sides yen fie ya no yen fie ano na yen hwe asem no baabi e kɔ ne baabi enam no na yen fa paebo yen fa tai o machi na no kure na ye pe no enukure no ende di maye na asumdwe embra because asem no ye pese etwa na obia eye because mo programming
say pure on my me sure some more I or some year. But although I don't know cry I'm of you know. And what duel was a stasis when now which mean that me a human am way. Because Okunafo only be only you have a canasam and I'm with the Mudi church my yin abetoya comaso, I yin I yatia to a bone by tea, yadi adunic check a cry as you want yadiba. It's mano ebesi wa heya, they cheer for mess level be at be both sides. Mummy and Jai, Emwa, Emwa, Yeah, that's it. Yeah, that's it. I'm not from Ponyamisha. All right. Hello, but so did this and I'll free him. Aye. And then you answer, finally, you are through. It's in it. I want to my class and then Baba to go so to go so to go. Kwaba. I oh me feel lose that That's a point. Yeah. Mm. That's right. Yeah, no sabi. Hmm. Say.
Kafra, be a bear fine. Why? Mm. Mhm. I was appointing answer for no. And Mary says she has actually apologized. Wow, really? Wow. Oh, okay. When? Miss, When? hello. Me What doctor. is the Serwaa Fasa case way? Me na me pesa mo ye bibi mama ye timi meeting no. But me bag na aye ye nti but me ba stebia meeting mo. Me the pasa wa fa mama Akosua Serwaa asam. Why? Sa ye ya no adults too much e wo Ghana enkola ye ya mpanyin for no. Na sa nkwala ni bi omo feel say just because mamma no on sinti na trese enya afre obi wo ha o ware a waware me hu sankrofo ni bi da say what am I say just because na esema esi on kasa no na interest enya ne ya one it enya fine onu kasa on hiye obi ada nso so I say obi afa no omo pese omo didi o se den one who should some colony videos are okay who was an for straight oh a shameful a very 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 shameful nasa onya kola obi a friend akola no onya kola no necessary so onjaisa onko pa mama na achew wow na nka me ne mama ne papa so a me ne no na ebekọ na akọkọ pa mama na achew me ma onon krapom eye we ye pinsam omo hia big person so onin di nedim na omo kopa mama na achew mama ne ye obi ada me anti no de sa o worry ye ne kuni jai no o worry papa ne tru o well na just we Jimmy obi akoma sa netie it me power me da was se wo no be ma afa mama Akosua Serwaa assemble I'm so happy. Wow. Ntimutina ye why? Yeah, that was say Nyankopon shira papa baba nyame shira. Nyansa pompa cho kafra wate. Me hu sa na why very emotional. Kafra. Nyankopon enchichire wo re. Why? Bia be fine. Bia be fine enche na asa. Yenim se saa na yɛhwehwɛ no na ohu sɛ okonkoden na nyame nso atie esufrɛ nti pacho di say na free him hello yeah hello ma pacho di say o na free him family see mama me free Belgium see mama Belgium ya ma kasamra soro kakra bi ma yɛ pacho yɛ nkɔ yɛnim Matsi Jana contribution kakra na nampeselima mojuma ye so eni na rana who say comment section ho ya entokwa kakra ho ye kwa ba ye nyina so ye ni bi ho no kre na kakra me kan say ye nyina no ye peni ye enne wi asenso de ye wo negative and positive obi ana na adwen ena ya me pede we a wotelo uti obi ase ena wuti obia ne ne opinion te said de bia o kan ye nkontokwa ye ndidi atem obia kan adwen yeah ye wa risto e wo fom ho ma part ye nyina platform ne so queen believe me asem ne ba ye nyina e follow ye kontokwa pa but ye ndidi atem yeah those people me papa me huni pa bebre omunyina ye nyina ye de me ho
agye nipa kakra bi na ya efra even enama akomakra ye nyina ye ko okay ye funu baba akon enna pese me kire ye ya argument but it doesn't mean say ye mpe ye ho asem nti ase na enye adwuma nti dem pese me kan say ye nyina no even if say ye nti ye ho ase kra no na ensi nyina ye tie na ye hu de beba but Aristo de pese me ka che ne say that bia na nimbegu ase minim so tie me pa na nimbegu ase poto ono oye hwan Aristo aha na nimbegu ase poto na me bisa so oye hwan ya Aristo platform ne so pa oh okay yeah conversation bi wase o enu nti kra na e ma me friend because on YouTube and Facebook and TikTok nti na beta m ka che na nimbegu ase poto and Aristo to atwi no kra ni dia na nimbegu ase oba na oba be patch ons so Facebook and okay mabe what's what you we dey on comment section hwa sa ye do ye ho pa but on what the other side no Aristo wo ka hwe ya wontie me ne ma part ye ka hwe ya wontie enye obi a na adwene ye mpa igbo nyina ne se na nimbegu ya na nkofo odi na tema ya na efi ya nti ana m ka che ne se na nimbegu ene ofiri Aristo pa eze na Woni Aristo my head metimi aya aboa mu and I make I say we are today ye nyina ye free Aristo asere o say I love you baby we agree Aristo ya down nti eja platform bi a me ko bia oni ma party ni nyina ye kwa ha ni e ba ha ni Aristo ya down ni a betie no kra Aristo me da wase me da fo nya mi shira wate yes ye da wase pa no mi shira YouTube for mo nko wate Aristo ada na unu ya ma ada na wo ya da o mana wa bi jene ho ama mi hu enko kwai mo nko ha wo da kire wa adwene ewi ase ye nipa obi na obi nya adwena enye etan wate mo nko wo de mo bi an kire na adwene e abotere pa cho di bi sai na free hello, this is free. The patron me de na nadra me free Virginia. Okay, patron into. Hey, ya da seni adwuma pa wo na obe ma moye ya me sha mo bebre. Yeah, that was sick. Na de bia me betie me wo TikTok na nadra Serwaa. Ampa. Me mother sam and me send me back me can be. Onim the father say, Timmy, for no. Be brave, why, Diana, you say, I know, saying Nana, and the chimney can time. But I'm not to put Timmy Betchet say a court in some apostle, and in the Americans, it's not least when Timmy can't gather. Near much sure, no, I mean, say, during court we thought a procedure. This guy, yes, but as a church, I have opportunity to say me really cold verdict. There is nowhere as a man, the way the marriage certificate was fake. I must say it was not properly authenticated. That's it. A man can say you fake. And the day I mean, say a mother can't me control anyway. I said, let me say, did you get a chance to read the court verdict? And what I say that was the very damn me on follow. Like it's can be brave. Hey, Shanema mammy now go through sister. Don't have no star kola. And kola me say big jam kola me on Sato also. O kona oba. Ma ko Germany economic news sujenya. E didn't call it now. Me near me work for name on drive it. And near my mammy go through. It's me but not for a cassette. Why would you even say that?
But send nipa bebre mu aka no. So obi tia futuo no na send no ahwe on akoma mu. Na of course asem na wo kan o mu nyina so a fine. Oni nyina so a onko no nko pacho. Na beboa no aboa oni na sefo. Medash. Yo. Yeah, me dash me das pa. Me yi message bi wa ha na me pesa me ka asa afa me ha. Palma e wo TikTok what say Kontonchi, if Jumana gives you any fake letter, don't come and read Oh, what is that? it, else you will lose respect. Ah, me do for Palma, Wadaroma. Dear waboni dino, one frey a number that. Oh. Miss Rao minim ne da. Watra, and what's your address? What I say? Ye nim no, ye nim ne sama Akosua Serwaa celebration, ye share and hobby. Aha, who omuna. Oni ye ni komodie da onim ye number Let alone the mag on frey ye number oh mami nkyerɛ mu na on tie ase enti pacho wada roma asebwe na amudi akyire no eye niema bebree ne wom se family the press release baba abontena enipa bi a wunim ne da aha omo na eye omo yo mo meeting wi a omo ama nipa no aye enti wada roma sa nipa no onfa ade ma ye me nhwehwɛ mu so ono na bia ba na ye nya investigation mu se firi wa ye ntimi betena hankan unfortunately they wo kana asam na ankasa de minim ne contact da minim ne number da aha ene ne nkasa da enti wada roma enti sa why aha se de be ya obeti ase enti na ma menya adaje akyerechire mu se de be ya ho ebeto because obesori no nya nko a na bia wonse bia be ye mikase bi kwa na information a enam enchentie da se wabema yehunu betente sa why yenye let them free individual bia the oma yehu ye no me ba cho me ba ye nyina ya kasa yi obia kasa no individuals na obia te ne platform ye program omu bia no obetimi ama mema de yesef da bi enye ne sa enti bi Serwaa ampa cho wada roma source na da bia ho na press release is free source na ho na court letter nipa no no ana court nsem ansa na bibia bepie no enti ni Serwaa wo ma hyehyɛ om bibia da ho a wo eye enti so obia bete atim sese ya minim no ono aso nsende me wie ni ne number de enim na nse eni ni mo mudi na emom ye nim ne number da aha enti me da se pa me ma na pese okasa the na can say on say unti bibia say na so wo bisa ho asɛm nko ɛna sɛ wo attack nipa no so a ɛwɔ sɛ de osika no em fa nessa question why na answer no na putara mano na em fa nessa question wo bisa fa nessa question mate na because enti bia no we nti lose credibility I was a question mate enti bia na bia wakote no nti na ono na beka enti wo se esu enya adaji kyerem kyerem na ono na wo bisa no ono na de krata no koma adwuma na so on farmer public na that's the question enti pacho nya sa na tie me pacho wa ni oni ye ni sa de pacho obi gina so pacho ni sa na free me pacho ya just pa
I think so line no more I cry. Maybe try your boss said you know I cry platform house ye send be ankomodie bi wo ho de aye nim wa. You need to choose yourself. You must choose yourself. Uncle. That's it. Yeah, that was it. Me patch you. Yeah, that must. Me patch you, Papa. Nyami shra pa. Mpenini. Yeah, that was it. Yo. Abusuafo nti yɛda mo ase papaapa nyankopɔn ɛnhyira mu nyinaa maako na wɔntia mu nyinaa mo kasa de mu nnwuma esi ɛteɛ obiara brɛ nyɛ kwada wae bibiara nso bɛyɛ fine na bibiara ayɛ kama sɛ dɛdɛ biara yɛka no woba na kyerɛ sɛ atoto akwan no nyinaa yie na ɔyɛ bi agya bi saa pɛpɛɛpɛ ɛna esi ɛteɛ nti abusuafoɔ Mamenkamfo SNG electricals ma eba electricals a ho bibia bomodin abra ya ka che wo pedodo atu atom akoma akwa atu ye deliveries